This program is proudly sponsored by Jifas Herbal Mixture. And Happy Sunday, Shaky Mommy, rat. Me papa penimu wa ha etiasema ene ni pati trubi o ha just say meni emu mi dwa happy Sunday hwese me guso woso e wo afọ mo bibi akwaba e de boba experiences in life jumedia with me egusi unsese ye kwa sorry basa na seja ye tena se ni di fufu ni sa wi a na fufu ni rewura ba bi ya sa na chese ni huni sese what snase na waji adwan so na wo hweme sa na meni anje ejidi se nyame adom oye uni obusuani nyina na se kese enko enfama aboafo a dane da one esoma sen Angel Beverages, Angel Drinks, anom die a ego mini ho a ekoyo medofo bibi bia obia be pacho beverages a ne a doctors a lawyers just a teacher for nurse for a police for penny for e wo krum ha de me pacho bia say Angel Beverages pay na eko me pacho for number no dodo bia opibia ibitu e de amount mi ankasa na yas me de bebro Jifas P capsules obema waye mre wo mpem na wontimi mu adwuma ye na obayi sorry a na obu wani chie na wokọ na woba na wokọ na woba sese afi oye de waye do ma to e ba cho obema u secret aye Jifas P capsules nunum bi minimni bi ansa na wakọ akofisi no afi wi a eye Jifas mixture me pacho yare dom ben and atna wo so acha why no ho kwankro a won pese wo beko hepatitis B malaria typhoid and menstrual pain yare ahuru e ka ho nyina ebetu ni nyina ase e di amount menimui just love beauty palo e beauty ba me no metena sese ya na me hu se me hu aya kono wo camera ni mu a na wo TV ni so a me kan beauty say Miss Leno, just love beauty parlor or dome opposite FBN Bank wa anase near Papa's Pizza me pacho. Ono aso na imiti kama e di amami. Afi ma ho fa men matari me mpabwe efi Makani collections. Makani collections and ashamintari kama ya chese maye obaso ono yi. Me pacho Makani collections UK me pacho enye fala ni bia fa wani chim ewo dome cables udu ha friend no bia wo bia me so de ko page ni so chusu de ope uko program ahuru bia de ope bia no ye de be delivery e de abro na kai say delivery ni so e ba e free bedofo me say me uma me ntwa me na me nkombra ase me kopa ene no de say e papa bia we refie ha no ehun ani ji enkoa ena chese meti me ho anje mo me ntwa me nkombra. this program is proudly sponsored by Jifas Herbal Mixture. Hello, your friend is of Mamina and Hayford. Me yen century, Messiah actress, and then you ma who do pee and na me juma dainty. Ma po me den hu hia me papa na se bad ma po me den hu dia eno ane Jifas mixture bonje Jifas mixture nti mitimi gina pabo atenten so just Jifas mama your best mu ankasa me nia be ma ebe ma wo so wa ye be mama pa senti a meji Jifas mixture tumpre kopani say eduro no ho te ye dia fa abefu nimdie kwan so eni fidie won wosuom e na ye ne frinchem kroje ye no nti ma ye resade enu wane Jifas mixture na momitie enye ma penfo oba a o ma akwala nofo ana akwala onyanya emfie dumienu FDA ahwehwe sa edwadie nkrato yi mu agye atum se eye Jifas mixture pa. Hello, your friend is of Mamina and Hayford. Me yen century, Messiah actress, and then you ma who do pee and na me juma dainty.
mapo me den ho hia me papa na se ba mapo me den ho dia eno ane Jifax mixture bonje Jifax mixture nti mitimi gina pabwa tenten so chese Jifax amama your best mu ankasa mini abema ebema wo so wa ye be mama pa senti ameji Jifax mixture tumpre kopani se eduro no ho te ye de afa abefu nimdie kwan so eni fidie won suom na aye ne friendship kroje ye no nti mayeresa de eno wane Jifax mixture na momitie enye ma penfo oba a oma akwala nofo ana akwala onyanya emfie dumienu FDA ahwehwɛ saa ɛgadie nkratoɔ yi mu agye atum sɛ ɛyɛ Jifax mixture pa. On my long and stressful days, I long for the refreshing company of my favorite companion. Wow, my favorite. Tomato onions, no tomatoes. Hi. Oh, hello. Please, I need to know the drink you were enjoying earlier at the shop. Sure. Even on Sundays in the market, nothing is for one. Makuma swadi. Guess what I brought? A refreshing companion for you and I. My favorite. Angel Drinks. Nyamepe, nyawenijehu. This advert is FDA approved. This program is proudly sponsored by Jifax herbal mixture. Pa. Mimo bibia akwaba biem edimoba experiences in life jumetia will be egusi. Experiences in life. Mama ni ponensi. Me ayas. Me anda ho bibiri. Me jidisa wa wo hwe me. Usu wani ada ho kra chen me. Anu ti de bia ye no hia wa hase ibesua bitututu ye hofo. Na ya boaboa ye ho. Na ya ye baako. Ya ye kroye. Yankopon ko so nsiraw. Nene ende. Me guest awo hai. Ende me papa police ni penny bi. Chese. Wako retire. I'll say yes. Abrabum. Ubia we experiences. Say ne kwesi. Neba. I mean, what about share some experience? It's young kono na young komano akwaba. See pa na ye nani nkomo. Shodi so ewa young koi. Abusia for me nyina kwabo ye me papa. Na nkese se nka me sorry. Na mabeso wo na mu se papa. Na mi shiraw. Ene meni ajia papa patro first wadaroma. Yo, medasi. Yes. Shadi na what to say? Me adu mo. Tia o if you yens. Me patro you. Me the commissioner of police. Okay. COP Fusu Ajima. Na o de retired na Asoso. Papa so kura no bi nim say wow, okay. Wow. Papa free him fa. Mama e fantile. Mama fi abrem sia. KEA district. Papa e asantini fi okufu be kwai. Tinye fantifa asantifa. It's we a fantifa. Na asantifa. Asantifa. Oh, okay. O mama na e fantini no. Mama e fanti. Okay, now papa. Papa e asanti. Fantini. Okay. Papa wo yere ne ma. Yo. Oba. Papa. Yes, so no wadaruma. Ewo ne mankoma. Me oba. Papa ne mankoma. Oyo oba.
our yoba, Your bar. or yeah, immigration, Samia. or the so, think this, so you might, yeah, so on to me, here. There be that. Oh, send them away. So, Would you go close? so, me, I'm sure height today, so no problem watching you. Immigration officer, Oh, wow. Or immigration officer. Sure. Wow. Oh, I cry na kumasi. Wakra, Wakraha. Sure. Okay. About what mother do say? Bible, Konungwa, Don't kwa. which one? Any tirimbe any do. And yes, I'm good to her. Wow. Papa, what is saying? Or 24. 24. Which one? Wow. I papa one cast so if you say Younger 62. 62. And let's just say, okay, retire and say. And Chakra. 2 years ago. 2 years ago. 2024, yeah. Which one? Oh, wow. Papa, mama, no papa, tiase. Papa Kabapi, I will come from. map your Oh, mama, that's so tiase. Wakra, because it, I'm your mammy will be almost 90. 89, 90. UP. 90. Mamma was 90. Maybe a police. Oh, okay. Wow. Oh, in fact. Also, concro, be so. Until no one also the rank of the fee superintendent. Police me as an overfee. So no akababi. It's papa di fisi and son of Papa 70 years. 70 years. What was an akababi? Oh. Wow, please. I said, Mufi, Bonnie, Shadeni, who into Munini. So I did. Mamma, the old Jan quite and the rules events. Deviation is and then the deviation is a new government vision is a empire and within empire my Papa, sorry, we're in fact. call CAC Christ Apostolic Church. My mama is to see is. Oh, I'm Bassity. Or call sorry. Jai. I See, so come when I had the crew. see, come on. See, a couple in I town, Papa. It's like Right, Papa. Mr. Tio, a crappy mumpo, CAC. I want to be a badass boy. Okay. Now, me could be a Tina. The book will join choir, no, Tiwana Namitin will crack. Sana, me ba police mo. Okay. Me ba police mo no near the bank crying. Okay. I can't make me who could don't CAC Osu. Headquarters, who's the headquarters? Nice. Stadium one, yeah, me head office. The branch was the one and I'm called soon and I make a choir one. I know to you. I saw a milk one, no one made a home here. Oh, okay. Wow. And see, a pre-ben in fear banner who could rap police. You call Canada Kipoli and the Kumasi Tenka University. You want a cool school. You had one who advert for papers, and I made him remu. And I farm me. The farmers recruits. You call training school. You call police training school or Koforia. Okay. You may pass out in the police headquarters. Transport units. Okay. When I'm starting the police, Juma. But police 1990. I pass it out in 91. Edinburgh Police Headquarters as a recruit constable. So when I started the police, Juma, na school mukakra. Okay. Na school semu mukakra. Juma din enu suba point no. Anche bia na ma promotion. The pie na pe be police penny ASP. And I am director of transport units. Be director as a transport officer. Director transport officer. COPD okay, I can chat to but we commissioner na IGP we are commissioner no where do you and I say edu so no na IGP and see IGP for na no be commissioners do the commissioner na say apim say ya new IGP dia na say apim say na odi be ko fi also near Norso, commissioners in Norso. As an own one, then Fina, you are perform. That's what you say. As an own one in Finario. Not real. Into no fee. Jebia, into Ebia with the rank or from Kakra, the no fees, as a good fee, Nasa. It will be called retirement. And you went to me your commission. The commission, ye, as you might be a school call, any Subani a day. And my promotion, we do. I won't feel so also. So, which we do. We do one feel OBO dear, near PIGP. Now, if here Ubibia na
edu so a na de ama wo. Enti emfie ben na ɛsɛ sɛ udru ana wunya ɛwɔ police ansa na yama wo IGP. Ani de sɛ woyɛ commissioner nko ara deɛ. Woyɛ commissioner nko ara deɛ. Na yɛpɛ IGP a sɛ na medi kan kan no. Na sɛ ni ɔwɔ no ɔkɔ fie. Ɔkɔ fie di a wana ɔyɛ senior most. Yɛhwɛ ni afei edu no so. A wate edu no so. Ɔno na yɛde bɛma no. Nti mfie nna ho saa. Ebi abasa akawo busumu nsia. Ebi abasa akawo afi ba akwa ma wakɔ fie. Na san sɛ edu so ntiri yɛde bɛma na wɔyɛ wotwuma kama. Tam so na wokɔ. Na mu wo fie wo ni mu di a. Sɛ na mika sɛ mimi di na mfie na sɛnti no. Ma ba fie. Sɛ yɛde anka misa wo mfie kakra na yɛpɛ IGP foforo a yɛwɔ si wɔyɛ dwuma wie na ɔkɔ a na yɛpɛ foforo a na me wo mfie a ebitumi di ade ama me nso so. Enti na kyerɛ sɛ police adwuma no kululu bi anim ɛyɛ. Dabi. Edu so a woyɛ dan yɛ mfa ma wo entimi nu so. Na edu so de ade. Yɛde bɛma wo. Kasɛm bi anim medi police from constable to commissioner. Ne de nim kasɛm bi anim yɛ odwuma yi a ebe promote. Sana tie. The police adwuma ne de woyɛ w'adwuma yɛ ya ye be promote sa but ye mfa sika mpia. Dabi. Kasɛm ni Ye adwuma na wo bɛyɛ ne yie no. Adwuma pa no. Sa ɛna aban no ɛhwɛ so. Sa promote. IGP bɛhwɛ so promote. W'adwuma pa ɛna IGP bɛhwɛ so promote. Sa Wadaroma challenges be ɛna wapem ɛwɔ career as a police any field. Challenges deɛ na metumi aka no sɛ adwuma no police adwuma yɛ den. Ɛde sense yɛnim sɛ wonnim mabrɛ ɛna wonnim mapɔn. Yɛnim mapɔn, yɛnim mabrɛ, yɛnim menikum. Dabi sɛ adwuma no ba ɛsɛ wɔyɛ den woyɛ. Wada kora na sɛ wosɔre na woyɛ de woyɛ. Nti yɛn mpanyinfoɔ no wada kora wada mpo no na me boss de ɔse ɔda n'ani baako yɛ de egu so. Ɔkata n'ani baako ne ba hu so. Me boss Bi akɔ ne bɛbɛ bia. phone ring ya na sɛ ofa. Baba na yɛ wo passion sɛ wo bɛba bɛdi police action anaasɛ na yɛ wo kekeke. Na so sɛ sɛn na na wo adwuma poporo bi a na ɛda wo akoma sɛ that wo ba bɛyɛ apart from police. Na mene ni ba mukura sɛ mbapa yɛ police mu. Na mini sɛ no sibire yɛ. Na wɔn nam krase. Wɔn na wɔn nam. Nti yɛ ma dwen sɛ medi police no wɔn mi a wɔn mi twin sa ɔsɔmpene. Ɔmpene nti mema abusuafoɔ ne wɔn na wɔn policefoɔ ne kasa ya nsa na tiri no ɔso bɔkɔ a na ɛkɔe. Nti anɔpa no a bɛbi fie na maba Accra Depot na Mr. Odimechi ɔyi wɔ sisi a ne bɛbi fie ɔyɛ sɛ ne na adamfo baako mfa me mmra Depot. Nti mbɛbi fi dɛm mu bɛgyina ne mu a metwɛ police na ɔde me aba no. Mr. Ba ɔsɛ hey broda ɔmfrɛ broda wɔ fie. Broda na mahu anadwe hi o ɔso hu ade ɔda hu ade. Na mahu ni dwuma mienu. Asase so ɔwɔ no dwuma mienu anyɛ police a ɔsɔfoɔ. Mu bia ɔbɛ bia no wedu akyire. Wosata ɔno ɔyɛ pani. Ɔno Odimechi. No di wo yɛ dodos ɛnua no. Ma yɛ nsia. Ne papa sa wo bi ka ho. Ɔmo gya yɛ awale. Ɔsa awo ka ho. Okay. Ɔsan wo na tɛ so ɔsan kɔ ware foforɔ ka ho. Ɔtɔan. Na sɛ ɔpapa ware mi. Ɔtɔan. Okay. Nti ɔno na me Odimechi na me so wo US no. Okay. Ɛna anɔpa tutu wɔ ka kyerɛ me sɛ adwuma mienu na wɔma me wɔ me wiase. Sɛ medi sɔfo ana me wɔ di police. Ni me bia no bedu bɛkɔnkan bedu akyire pa. Na me kan sɛ me de me sɔfo de me nkudi sɔfo. Na yɛ adwuma na abo asɔfo. Me ko police. So wo hu sɛ me na se kwan so me ko Depot. Ampa so me ko Depot ni sisi wɔ no. Na me hu sɛ yɛ ampa. Da bia me susu yɛ fa sɛ mako Depot. Mako enlistment ground. Na obi a na me to application man for police. Atwura mana several times ni yɛn mfa no. Da mu ni mu sɛ mako sia no. Ama ɔno bisa me sɛ brother na wo time na wo adwuma so bedi police. I'm say me pese me tene fie. Okay. Pese me bi school ma be tene fie ma be di.
mama me ne papa nti na mama so baba yo da na mso yo so da na papa ndi bi ko de poro sa da na be pepepe e na de bi am tro application ma no onso bibi ani ejina da mu no physically ni ejina ho a wo bi sam say whether na wo tambe na we wa use be police because so media me pe police na mu me pe se metre fi na ni hia bibi ya na ko papa o nti na ma bay pesa wo kyerɛ sɛ wadaro ma sɔfo divine wo pesa wo kyerɛ sɛ ɛnya me mfin bi ɛna ma wo de kodi police adwuma ana de kɔwura police because of say na wo papa ye police ni nti na wo de ase also the pressure and as me mfin de kɔwura mu ba na your passion na samre na me pesa metene fi na my bed ya ma na kyerɛ sɛ na wo ka sɛ papa na wo pesa wo betene fie di a na me papa na kyerɛ sɛ asade no wo de me mfin me ba mo de na me pesa wo bem na so wani nyi adwuma no me mo se me pesa metene fi nti no na menya sa job opportunity no ma me mawure mu na kyerɛ sɛ me nya liability ma me na me papa me pe kuku bia me kura gisi me ko gyina papa so esa nya fe na me pe ne sa nti sa de na me wura police ni mu afi na me de mu na me betumi ato me wache ene me wele ene me kusua na not no say anamona me tu no na nya minsa awo mu na Mr. kyerɛ me sɛ adwuma no enwiinu nti sɛ ebu bia me fa bia nti na me pe de na so sa na ye onyame na nka adwuma bɛn na nka da wakoma so sɛ nka wo bɛyɛ apart from police adwuma na sina me titie ne ma me suba ne ade na nka ɛsɛ sofo aka ɛsɛ sɔfo ba sister so hyɛ wo nkɔm na asɛ sɔfo de wo ni da but na efiti ase ende na wa wo hwɛ a na aka sofo oba bi kwa nka me pe na wa no me pe na wa no me bo na manese me ba police no o se police no ko didi ani on ware me nti wa ware me so o se odimi se ba ko di sofo nti me go di sofo na me ko police o be bia na nka wani jiri na da wa kuma so nka be ware o se dan ka wo di sofo di anka ka isi anka ware ka opne ma ware ka ba ifo no but o se me ko police di a na nti wa ntwa ma me ti wa mpre so eni ba no so ne ma be police penin eni ba no so mfie na ma be police penin afi na afi ti anu ehye no afi o ya to sa baba adanu su ama no eti anu e ko si se da bi si satan obi so be show na ya so kan ni na ya si jiji bi o so me kan ni na obi so be show no obi so be show I say wo so mpe eti mo twen praka o dabi o ya sure dabi o so ko ware sofu COP ono so ko ware sofu eti na je so sa ba na sofo na woda na kuma so be ware papa nso aka ba bi na me so me yeri aka ba bi Intina oye style no se mi ma me. Ya botere ya bi. Intina chese e ba sa no mo ka mo mu. Dabi. We kunu ya we so. Ayo ho. Se onu na se o me ke se onu na prum tu me nyum wasamanga si e ma me. Ene se o ti wonyum a wa bo wasamanga si. Okay, wa bo nyum sese. Me ampacho an. Wow, ene no ye be promote pa producer. Macho enyum no mo nya ne ready. Okay. Se anya ware a or the promote me nyuma ma me e was na say wo ex girlfriend oba na nani abra so de na wo pel den de won to me nka say wo papa say ne na say de jene samba e wo ase ochuchu fem really say wo feelings ma na ba cho dabi papa wadaroma e den ne ma wani ji police adwuma ho pa police adwuma no me ni ti wo mpa ye se me obi a me ni ha adwuma na mpeni for me boss ofre me adwuma wura me boss no on ofre me adwuma wura esa se me ma wo nkyire me ne me nye nti wo mbisa na ma ye nti me ye adwuma na ma wo mu me trans ma wo nkyire me se ye we se adwuma na me ti ase na mini sese me ye iti na sese me ye na maye na maye yi nti no unya me hu question bi unya me asem bia wow ubo hia no na I ready hia we I ready hia we nti man disappoint me boss bia da wow achi bibia no wa me ne adwuma si disappoint me sida ya GPs bibia ye adwuma me disappoint bia me ni police commanders aye adwuma
me growing up no. Okay. But obi nu abeka say me ye ni hani From Nkola Abrim to Nick. yeah be How would they call pension? We need any. the Wow. COP. Yet it is alleged. Say a binom and ekeka. Sir, police for the one educated bribe. I can see it. Really, I was saying for function. IGP Wadaroma a interview. So a mamma honka. I asked some. I'm not for benefit. Say ya papa COP about idea. Questions BSC we send piano a senior break. Na ye jiwo no so na dwinkyere se ne be ya de wo hwe yen no wo se nye saa ene tie it's me pa cho nye se ye ni dan ho so e twuma ene ye yankopon hyamo me papa COP ye ti se police for the omo pe bribe omo chi bribe oni ade e ho no ene ya menya wo meni achi e be se o clear ho no e ma me se ne tie e no kure ana se ye kasa unu keke ene ya na ebinum ka na asu me da say anisha me the police fi constable Equity commissioner me nje bribe ta ni pe bi eni asase so beka say oni pe bi eni oni asase so beka say me the system me yema no me ji scansa ni sita wow nti ye kan bribe me ni mu obi ho no ma ye te say so odi ni case koma police ni pani bi say na police ni bi say oni ma no de wodi fo no ba ya wodi bribe ana wodi bibi kakra bi share envelope mba ya ni wodi ama de wodi fo no sa na yen ye de ye ti krum ha dodo a yen no ye ti bi ye ti no say my commander my transport officer my divisional commander no divisional commander onungwa ya my divisional commander Achuma Nkawie Kumase asa na my deputy northern regional commander the whole northern region no I'm a deputy regional commander the whole western region I'm a regional commander wow na me who say say ye me as a commander I'm here me want me command and the whole region and now the whole division na bien kasa bi ni who say obi ye bibi police ni ye bibi ma oye na tuma na o say fiscal branch am aye me who say before also esan say I think last year mo hono na obi pese odi manim eye form e wo internet ne so na mitu anamon cause yes baby emra ne dan wan fan to wa free to se mra wo kromo e ya me ye Ghana ni mapa na miti kromo e die bibi tire ma adwene so ese me de komra nim se me de ko Taifa police station we de mo fan cha be se me bumudi na me call ye no omo ma mi hu se enipa no ade a wodi di me no eye bonen eye boapayo eye nimguase wotan ene wo pese wo de sei me omo ma ne hu ye na sa nipa ne fo se nko wo sika pa nko betini etuetu bribe e de ama police ebinom because also waye bi da but Taifa police station any Taifa police impenifo ne ma me hu se eye mra ene omo de ye adwuma mench yet empeso esekra but omo di masem mame omo ho nyina so mama ni hu se ese so okopa me cho because waye mfom so kese e de eti ame eti de wo kama they know ya adwene pa papa Wadaroma yenkoye wo first experience a wunyaye e wo police adwumemu na bra wo be ma oni yen share kakra Wadaroma experience ni say me ba police bu no me de sofisam ana ba mu me nya sofu me ba mu na cook Kumasi Polytechnic engineering ti ena ma de me ba police headquarters transport ti na sofu bi wo ho onso police ni ti o fa me se na kola ti o ko police station se ko prichia o di meri de chi ye constable ti ye ko ana bia fancy bia kanisi police station e be ko a na onu na be prichi na me ma de ma worship ti ne ye ko police station ti we de nya me juba na start here even though anu nye me ko anu nye me da bi ejuma de police ejuma na asam ye no ye na ma we ni de yo desa na ye ko police stations ko kan ye asam ti ye me asam na me de ba mu ene ejuma de ni ntino ama me nyoma aye smooth for police no mu bia me so bia no ekoyi
Bi mission asibia ni medjuma yi. Na say ma ni medjuma yi a ka me nya commissioner o. Ni medjuma di agro a ka me nya commissioner. Na ni ye ne kwafo. Ni ye ne kwafo. We me boss a me di ni kwara ma o. Me hwe say as I'm talking say make your boss comfortable. Make your boss comfortable. I into say me say wasi a. Because say na ya skoda. Me ejuma na ma. Koda man dwina ejuma no ho e ma oye me hyehyew say ahwe na nko yie. Me won kwa de kopi fufu bi di. Enti make your boss comfortable. E more boss man ye me hyehyew say ode ejuma ma o. Obi o man ejuma a ye dada sitin. Obi o man ejuma na wo sa dwuru wan na mbo a. Aha, esa ukura o man ejuma so ntumi na. Na o fefere. Baby, polisi wunu wo hye pani ase a o mo ejuma na ye ejuma ne se no be a o de ahye wonsa no wo enye wadwundwen bio. Okay. Sana mi call no. COP asama wo kan ugye ndi say ebi a because of say wo retire ntina asa wo kan bi sa na ebi ato youth no a wo mo hweye no etirim se na say ebi a ugye ndi say wadama ebi a wo kan sa na asa umpanifo no ehun say we ubo adwuma pa na say ugye ndi say ebi a na senka program ni phone ni a. okay na ka wama police no bia afre. Dia ultima kwamba a police phone ye show the live show the braining na yin amfa enti me twantro ze me say obi ase nyina omo me pamocho say ye papa COP wa he die bomode a nsabo wo ka nyina no die woni fa ho bia no me pa cho WhatsApp me ma wa dwen kire fa WhatsApp line so na fa brain sisi ya na ye ready e fa ma this sana me panu eti fetumatin bo bra nyamsuro nkwadie faithfulness. Nyesi ubosi ni wa na ude ejuma dia wuna na fi wuna yesa how papa asemu wrong mi ntwa no o ka se fa adwumaden anyamesuro nkwadie pa police fo no dodo na is alleged say dodo na nsum nyame challenges ne egwom dodo edoto anenti twitwa no because of post kakran nti no ase nantie no edoto no edoso wo police adwumani wadawma eno so sen edoto no die so because ye nyina papa ye wonamfo a police fo eni ma police fo obi aka say obi a ni sa papa se ye kwa ye be se be ye nyankra o ye wudi ye kɔ ne ade ye wonamfo police na ya sa ne wo na o kan sa o so me wo na o kan ase me bia chale ase papa wasa ma wo kan ase wusuro wo ba bi kakra na on pese obe open up aka we dey me zuro me nka but ase edwuma bia challenges kakra wo msho de brem wadama brem kakra fa yankopon onhua wo pa ntira hanso ye wo kasa no wa ho brase a wo mitimi se me de me obi a me hu wa na me hu ba bia ofri ba me hu ne se nyamesuro ewo mu yankopon sura because apostifo ne de papa se ba bi hu pesa wo be ka no kware ba me ka ma ha ho me ka ma we de mpa cho we ne die ho wan enei papa apostifo aya me hwe binum a me bisa se na apostifo no mu binum kra sebe entitie na omo mpese omo bedi so anase den ene wusho muslim me ha mani mita kwa akra pa ukwa akra pa ya so mun kasa because papa e party fa chame ukwa akra kwan ne so no ekwan no misi wusho apostifo ni bishu a asasebe e kra teacher shu wusho mo dressing pa enkoyi kra utimi sho police ni bi dressing na access wadwoso na bisasa it's police pen na aya for sa because police need there need there we dey mo fan chairman na chobe na awo ka no sa tip na papa me ye sure say won hu bi wo kasa won ti bi pa dia we dey me kura wonem because dodo na trouble just say minim nia police for na ase unya sa kura uniform ni se wa na se abawra okay I say be dodo na e be di president no wonko ba be di ade o se wo me say but na ni so wie penance minim se say yi bin we dey come na yas I'm say no go so tia no o uni abaraka na antisa o ye pan say
woyɛ nipa bɛɛ Ɔmo na no yɛ nsi na papa ɔsɔ papa yɛfa ne sɛ ɔbɛsa sɛdeɛ wobɛsa ba mu yɛfa ne sɛ woyɛ nipa bɛyɛ 10 na baako ebia ɔyɛ mfonso kakra na woka ne sɛ mo nyinaa misi ebi ba dodoɔ na papafoɔ no mo nɔɔso yɛdɔso polisi adwuma no sɛ na mede ka kyerɛ na ayɛ aso no ɛnyɛ nipa bɔnefoɔ na ɛwɔ mu saa o wode wodwo ba ebi no ɛnyɛ nipa bɔnefoɔ no bi na so do wɔ yɛ papa na papa ayi si obi mpacho mi bisa sɛ wada ama wonsusu sɛ ɛnɛ nkɔlaa na ana ɛnɛ no ɔmo aba no ɛna wɔn de saa so nipan no ebinom ɛde aba abɛwuram because me hu ne sɛ kane no tetefoɔ no wɔn no ɛne mpanyinfoɔ na mo wɔ mu no wɔn nhyɛ da nyɛ saa. meba polisi mu no bɛyɛ polisi panin ntɛm Okay. mfie na mabɛyɛ polisi panin a nipa bebree hyɛ m'ase but the way me handle me men no ɛne nkyerɛ ne afutuo ne ade ne saa noma no nti sɛ obi ka sɛ polisifoɔ ɛyɛ basabasa menyi ntomu wo sa ya udu akra o okay wo drive ya na say ya che wa ha nse sa wo stop wa ha ye wo sika bi ayo mo jeje se sika na ha me pa me bisa se ekọ wo ma agi ni botom ana ye wo aban na ye wo particular people bi a ye de se sika na ma wo me kwa akra wa hwa wo me because me ye so me she bibia simple to say that ye ntinya de abehume intimite ma intimi show mu din ye bu ha na o ma bobo na ye de show so na wa bo no next time anya sa de ni bi I say yeah abana no na This program is proudly sponsored by First Herbal Mixture. Hello. Your friend is of Mamina and Hayford. Me yen century. Messiah actress. And then you ma who do pee keka ho. And na medwuma dinti. Ma po me den ho hia me papa. Na se bad ma po me den ho dia. And one Jifax mixture. Bonje. Jifax mixture nti mitimi gina pabwa tenten so. Just say Jifax mama your best mu ankasa. Me nia be ma. Ebe ma wo so wa ye be mama pa. Senti a meji Jifax mixture tumpre kopani say. Eduro no ho te ye de afa abefu nimdie kwan so. Eni fidie won wosuom e na ye ne frenchem kroje. Ye no nti ma ye resade. Eno wane Jifax mixture. Na momitie enye ma pemfo oba a o ma akwala nofo ana akwala a onyanya emfie dumienu. FDA ahwehwɛ saa ɛgadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ Jifax mixture. Pa. This program is proudly sponsored by First Herbal Mixture. Pa. and supported by Insinio. Why me? Man insinio. Yeah, boy me. Man insinio. Why me? Man insinio. Everything for it was one year, papa. COP. E wa hanana jiman. Ai, nana fuswa jiman. Fuswa wa ha chun komo. Police in some semi hu isanse. Wadi mu akoniaba ache boy police penny pa 33 years. Police na say experience no eso pa. Erofo in same read my into was road. Sorry. Papa, my mama call about you. What question be a what the bema papa answer we say papa. Okay. Aya says sebe a osi for the one na ebinom ejeje wo ban ho ebi wo ha ebia wo lances won kita bi anase ebia wayi bi ewu anase ba bia esesa wo park wa park na ye tete wo ma ani die mu ni bisa se sika no wo mo de ban government anase wo mo oposifo panin bi ye se wo mo de ma no okay anase wo ma na se bi ebinom ene eye de egu sebe please for ni bi animo ase eno na mpese ni misa se sika no omo de ye den ni die mu okay yo nice sɛ wonya ba na ɛka o Okay. ɔne na ɔka sɛ ɛyɛ a ohu ɔmo yɛ saa Okay. a ɔsa bisa sɛ sika no ɔmo de coin ɛne deɛ bɛyɛ din sɛ menim sɛ ne ba o ɔmo de wobisa sɛ ɔmo de coin a bɛka sɛ me nya ano yɛ wia ɛmfa ama o
Okay. Nemo na metimi aka ne sɛ na mpanimfoɔ a wɔn ka sɛ hwɛ bi a mensa wɔ mu. Ebi ne baako mmienu bi wɔ gyina baabi ɛsɛ baabi ɛno bi mfata a. Wɔn sɛ polisi adwuma no bi adin ɛbɔ na ho. Ɛbɔ na ho. Nti sɛ wakoto sɛ baako bi ɛyɛ adeɛ bi a mfata a. Obi a wɔ ne din. Nti na IGP saa ne ma nti na IGP. Ɛwɔ hɔ. Wahwɛ sɛ obi afa ne din yɛ dɛ ɛmbɔ. Sɛ wo sɛ polisi ne baako bi ebi a ɔyɛ adeɛ bi a ntwa yi a. Wotumi fa din. Wotumi fa din no. Woyipɔtu na penifo ni mko amefa so a wɔn ne bɛkasa sɛ ne bɛyɛ a ɔnyɛ bio ɛna nya sɛ ne bɛyɛ a ɛne wɔn bɛkɔ yie ne nya nti sɛ polisi baako bi ayɛ ade bi na ofiri sɛ ntwa yi a edin no wotumi fa din no wofa din a meba o ɛna polisi adwuma no so yɛ onidi so obi ahyɛ panin ase wate ase obi enu a wɔnhyɛ panin ase nti wo alete ne panin na mko abɔfa so a ɔbɛka ne wa address saa subana wɔn hu polisi station ɔbɛka ne wɔ sisi na efe wenya baako na mehu me kɔ Accra pa saa kwan ne so okay ma me nkyerɛ particular place wɔn koko board hɔ no start free koko board Accra okay free cycle getting to traffic light ufio ana koko board hɔ no okay posifo gum bebre wobɛkɔ ne mu ma kyɛ park wo park for license bra o do license kwa na o maji owi a ohwe mo a anyway me do be call office obu house ne nko office ene ne wape bibia ama no na o de ahye ne la obu ha bu license obu ho so na wabubu wabubu sika no na o de ama no ai eno na ya menti ase na mo se nani ya ma adwuma so mo nya nani o mo ye den wo Accra ho no okay sɛ na yɛ mpeni ko da wɔn ka sɛ wusi wɔn bibisa draba no adentina oyɛ sa what tomorrow why do you want to give something to the policeman what tomorrow also do ko office ko nti wo a wo wiska no kura no sɛ wo so tomorrow obu ho pitem ka tomorrow oyɛ obi adwuma na oyɛ na wo beti na akwa remember say ye chi ka baako na me kɔ se madam me da so ti ha o ti mu wɔ number bi a ɛsɛ bi a die hu a yen friend kan kyerɛ mo ana sɛ die because ene me kɔ mikro masa man kese kru me kwan so a ye bu wɔ hɔ a udru adeso e bu wɔ ha police gyina hɔ mi pomu so adeso police gyina hɔ esu okon so mu gyina hɔ na mi na ka mama ye barrier na barrier po patro yo mo fanta me ka no kwa because me last me catch that back say dia mo ye no Japan because mo je bosom ya ketua na me bisa ne say nti sika na mo age no mo de kwan o se obi adidi na adwuma ho me to wana me si me ye media na me pate say me nya corruption ko fa we okay ana maye ko fa o baby a o pe se me hu se sika no mo de kwan de mo de fa aye hwan sika o se sama anko a me pe se won waste me time bia me nyina ho okay no kware na me so sata me ma me yare a ye de na to hospital ese se me na o person o chese na o drive ya me pacha ai okay na me ntina me ni option bia se me tua me ma 50 or so onje etutua say 200 se boni be na waye nti a papa se eno no ye ni ho me no ni ho na yas me no ni ho ono na o share an experience with us and mama won say police ni bia so na ma adiji ebo iti edi ni bo nti se police ni ba COP ye be se bisa se number bi wo ho no mo ase ye nam ni yeku saafo na ye betimi etwa number no etwa report ya se ye wo che de kan wo etwa number wa friend number no make an general your numbers bi wo wa okay you will say if you see something say something mu bibia kasa nti ene general adipia ya enya ofe wunyi ntu tiwade no your numbers are mebo bibia se fa ho se fa ho a wo fu se ye wrong no your numbers wa ye free your 1 hour or 18555 oh okay nti bibia obehu se wan kasa kura no wudra wo no na fa se wodu babi ka na sei na bia ho na wodu no bi ko bi ma na ka nkwa wo frɛ 18555 we frɛ no bi afa acho bo number 155 acho telephone menti ya ten sɛ obi biara wa hu bibi na enye fɛ na yenyi ntu na ye yetiwade Ghana yetiwade na ekoso
na unhu a number 18555 frɛ wɔn wusie pipe bi apai nipa bi kura kuntokwa pasipasi bi kɔ so obi ni driving kura ntwe yie driving na ɔdrave no ntwe yie fa number no frɛ 18555 fra ni no bi pesa questions o megyina so na adekode na ɛkɔ so na nyɛ no ɔma so ano nti sɛ obi ɛde wo kɔmbisu na woni ngin wa frɛ But COP dodoɔ na nso ebi wɔ hɔ nom a sɛ wonam yɛn nyinaa yɛ drive yɛsan fa transport cars yi bi de tu kwan ne adeɛ obi wɔ hɔ nom a wayɛ adeɛ a ɛnyɛ no woyɛ sɛ wofrɛ number na anaasɛ wofrɛ office a report a otumi de asɛm kɛseɛ too so mɛka sɛ dodoɔ na wɔn gu prisons ne cells ne adeɛ no ɛnyɛ ne nyinaa na ɛyɛ bɔne na wɔn adi o ebi wɔ hɔ yɛ ntwa nto so mo because ebi ɔbɛgye kakra wɔ hɔ wama no kwan nti wama no kwan no ɔbɛ make sure sɛ kwan bi a ɔbɛfa so ɔde asɛm bɛtoo so no wɔde bɛtoo so nti ɛno nso ɔyɛ a na ɛho asɛm te sɛ kɔsi yɛn nyinaa yɛsua deɛ wɔdaro ma sɛ bi asɛm too so a na anim no ma kwan sɛ wo nso wobɛka nea wahu nea wate ne nea akɔ so nti sɛ obi sɛ wafa ade wei na memfa yɛ a yɛ bold na kyiri wasɛm yi kyiri wasɛm yi a polisi na ohunu sa no wɔyɛ nhwehwɛmu yɛsɛ obi ka n'asɛm a na ɔmagye ti yɛsɛ polisi ni ka n'asɛm a na nyɔnko polisi ni agye ti obi ayɛ allegation ti a ɔwɔ polisi ni IGP ɔnkatakata so ɔbɛyɛ nhwehwɛmu yɛwɔ friends yɛwɔ unit wɔ hɔ a ɛhwehwɛ allegations a yɛayɛ tia police yɛwɔ unit wɔ hɔ a obi ne polisi nyɛ asɛm a saa unit no ɛna yɛ nhwehwɛmu fa polisi no ɛfa nipa ko a wayɛ allegation etia polisi no unit no police penny ne daa no de sɛ bibi ɛfa polisi no bia na ofu sɛ anko yi ama no ɛnyɛ sɛ wo ne kɔkɔ ntɔkwa ana ebufu saa unit wo report wo fa ni no report a ajibi ma hwehwɛmu na sɛ ɔmode to yi yɛ sɛ ɔmode to da to na sɛ ɔmo twina so a ɔmo twina so na dodoɔ na me ne apolisifoɔ ne drivers ɛwɔ nsɛm ka but ne nyame adom wɔwura ɛdi bebisa wo drivers ne bebree na drive careless very careless kyerɛ sɛ ɛbɛtumi nam driver baako so na yɛahwere nipa bɛyɛ 50 na 100 20 10 but wonya akɔka a wontie because wonim sɛ wodi mmirika ɛkɔ no so kɔhyia police ni bi wɔ kwan so a police ni no ebi a ɔbɛma no bibi kakra na asɛm no ɛbɔ titiri yɛ polisifoɔ na wɔn gyinagyina kwan so ɛyɛ long journey kwan so ne adeadeɛ na baabi ɛda ɛsɛ sɛ wɔn de to na wɔn mfa nto motofoɔ uberfoɔ taxifoɔ overtakingfoɔ ne adeɛ deɛ ɛsɛ wɔn yɛ no wɔn nyɛ because of bibi kakra bribe kakra bi a ebinom agye nti bia sɛ na ɔka bia nipa baako bi na yɛsa wo na maame nkyerɛ mu sɛ wote kaa mu wokɔ kumase wokɔ takwa de keko sɛ ndaba ne ndrabo yie a wo kwan sɛ wofɛ na mɛyɛ mede ama wo yi o ɛna checkpoint biara nso no alert police ne bɛfa police draba ɔde afi asamanga si yɛ kɔnkra ne draba no nyɛ checkpoint no ɔma handles a nka wantu maame tubuase na minka ni yi yo kan wo check kaa mu sɛ kaa biara but so come as a specific kaa biara uti na daba ne ndrabo yi a nka wantu aga na kɔhwe omagu wantu okay wo drive well who drive in a reckless who over speeding who drive kuta phone ni ade driver mu kan onti a ɛsɛ mu gya ne saa o na mu ka sɛ mu de amanyame ana mu de yɛn baabo dabi checkpoints wɔ hɔ akra kekos checkpoints nyana okay class asamanga si itako checkpoints wɔ hɔ wudu checkpoint wa ye board na police na wɔ na mane bia ban sɛ checkpoint bia nipa ba miensa nan wo de police driver wɔ yɛ kɔ a ifia na yɛ kɔ a ne driver na ntwa yie okay wo maka no nko wow police maka no nko because say o ma block no na mu gyina hɔ enti o mu kura hwɛ sɛ wo bɛka bibi ana apapro sɛ o mu check driver no ɛne ahwɛ sɛ bia o so ade bia ɛsɛ sɛ ɔde kɔ ɔde twam na ɔyɛ saa de no na driver nya ɛsɛ wo obi yɛ bold no ka kyɛ driver sɛ papa driver papa police driver no papa ne driver no anku yi ato mo sɛ tipisa kɔhye sɛ bi kwa no wabo but COP eti hu ni sana
ɔmo sana ɔmo no kwan bɛfa so a akɔntu no bɛyɛ asomdwie ama mo ɛne sɛ ɔno sɛ ɔmo na wabo a ɔbɛfrɛ sɛ deɛ ebia na oyi no bi a ɔbɛfrɛ ba anaka ba ana ɔbɛhwɛ na anaka bi ba MC ɔbɛtumi yi bia na ewu anu mu ɔbɛhwɛ kwan ɔbɛfa kɔ bi so a makɔntu no ɛbɛyɛ asomdwie drivers fo ana mɛka sɛ transport cars ana cars dodoɔ na ɛwɔ kurom ha ɛyɛ adwuma dodoɔ na ɛyɛ mɛka sɛ yɛ papa polisifoɔ ne yɛ maame nom apolisifoɔ adia ɔmo na ɔmo yɛ car owners enti sɛ adeɛ ne nkɔ yie na ɛkɔ bɔne a there is no way a chikona So police ni. because police need dia enti there is no way a obetie ɛna dodoɔ na so drivers foɔ ne apolisifoɔ no ayɛ baako enti ɛka ho ɛna ama owuo kaa kwanhyia ɛne nneɛma basa a ɛkɔ so ɛwɔ kurom ase ɛna yɛsua deɛ yɛ ba sɛ yɛbɛtena saa kɛkɛ sɛ sɛ bi obi ɔhwɛ yɛn biara bɛku sɛ ebehu sɛ yɛade sua paa yie ɛna yɛsua na yes passengers nankasa no wofia womenka no kore okay ana yɛtumi nya akuduru report drivers no the driving na ɔde yɛ kɔ no Bobo. La Paz say daddy ntwawa no. Wo free La Paz. Na wo kɔ ebi a te sɛ bi a Nyamecha na sɛ Tabora ho bebi a. Te sɛ traffic a wo bedi mu no ɛhɔ no wa park no load. Police need to meet motor so no wa betwam ohun kura ohun. One day minim sɛ papa wo so babo me na meka. Yes. Hwɛ me say do oni La Paz kwan no so hɔ pa. Dodo na amfa ho. okay Ɛno so ben police station o. Nso still omachi omani. Enye so omunim. Ebu ho kwan ho pa na omo park wo. Ɛna say one thing last na obi na ɛka o. Ɛna onya ko say wonam anadwo na sɛ Nyame anya wadom na wo drive ana so omo hu say bu ha wo ye boga na fence a wa yɛ na men bi samasɛm na yɛnyɛ ne yɛ police fo ni binom enye so omu nyina sɛ de awoke ebi timi kyekere yi ni bi yi bɔɔ ne bi ebi nso kyekere powder ni bi ɔho powder de papa yɛ onim powder koro bɔɔ no ɔho na papa we de ni de ma we are gentle too much papa me dog pa no you're very humble yeah papa emane house you emane house na yɛnya na yɛ bi sɛ misaja wo ma because this one so ebisa questions bebree ɛwɔ ha sɛ yɛbisa wo ayo wo bebisa me na meka ne sɛ numbers na me bobo so no okay 18555 okay yeah 24/7 obi ti wode bia okay it is say who bibi fa police ni bi hu IGP ogusu no mukasa o okay IGP wode bi kwa ba say one G bribe we odom ayi a oboprove tu enu so buo ma say obi ade ne la mu ama police ni bia so obi abo no modin say onu so papa because me bi me try say me obi aya ade bi na me che na de me ye wanje o se na yes ye wo ha se mu nyina ye beboam ama oman no akoso wanje papa me problem ba ko pa we dey me bisa onje na uni baba ku bia fa na or the throw bia papa adenti na IGP chia a police for otuom kaye ye show mu ye aban no so treat you good but a police for ni bi ho no ma wu hu o papa etoda ne ye rap etoda me se wo be hu bi no na papa ofifie na kasa ekọ adwuma no odi ni problem akọ no mo nsa kakra etubo so dina kwan ho na ye bi MTT yo MTT yo afi wo him sa ye be him wo so sa te se de sabe akomate asini so wo be no kakra bi so na o blow fuse wo bi wo hokro wo te counter na chi ankasa wotimi so ofifie ba no wa ribi bi wan no mo nsa wo ni problem nyina akọ no mo nsa enti pesa na wo nsam na wo de akọ no sabe ebusuafo mo fa nche me eye no kwase asem because wa bo adenti na as a police officer na policeman na wo no wo kire yen de ye because IGP de was quantity ye mu a kire de sesa wo ye de ye ne de nye nanso wontimi ndi so na utimi ye sa niema we nyina wakọ school so papa wo ni sesa niema no eya na eye den say
ankura binom suban yo. Okay, Sina de bia ka se fi bia mensa wo mu. Okay. Na kushia polisi ni bi ba ku bi a wa yesa. Ba ku bi no yesa o. Anu sa no sangofo no o mu nche wo mu. Omo nche Ko se ni utimi ye polisi ni o ye ko se. Nti e ba nsa na sango why police penny ache die wo mo yeda so be bebre ba how you feel ni bebre wo ye ko se ni a. About 10 wo ye ko se ni a. just say wutim so mu gina ba bia dia wo gina ho ye be him ho him sa That's wo ye ko se ni a. Wo ye ko se ni a ye yu firi mu. Papa we ko se ni ye yu firi so we ko se ni you police for say police for ye down mo ranka make say eda bebre na say dodo na so is alleged say adwaman die adokoro wo say die just say adwaman e massem doso papa eno so eya na ya kan de say ni pasuban yo uko babia wo ho ntino say police ni po ba ana pe ma ani de onu suban that was a police for no do na so that made me final as that mami we say ope asisa mami nsa bosu na obusu ye na juma asisa mami nsa bosu na ye na juma pepe pa say ma na ko kan wa ale no benya keke asap o ye na juma pepe na o girlfriends be mi nsa so ono anasem bet ni na ye mo ku chechero o no mu chechere because we sounds when no ko fire ye na oyiri zu ofie oyiri wo fie ya bre no ntinu IGP o ejuma o oni ni penifo no mu su chechere de ba ni ade wo na so ti ejuma ebi so ho no mo adodo na no omo no mo nsa sabe omo hyehye ne ma ibi enti se papa se nipa no ware nsa wakodi boni bi anase wakodi niema bi a ensem fata no waba esan so no so wo saati die ne mo ni nti no police ni ntimi nkana sem be ho ani ye jana na ye foolish is yes adiba kwa be se mekano bi ate no se aka da sisi ya se police ya se obi ase okay se o police ni ba ku bi do waburu nsa ni boss wo papa ya wa na mikesi o fe ni kan na ye papa ya wa na mikesi meko na ase enye ni kan boni boss na manie e boss ni ku abefa so a obesi anu kwa nti no sa na tie wo ho obi abono wanya issue okọ hospital yes ko police station akọje eye police report ebra sa report no obu ho a ye wo sika esesa udu ho a me pese na me ntwa mo obi aba ni die mu eno de ma na afen so ti se bi a wo pese nkọchi obi e bi a obi aye meti ha obi de me ka adwane okay na me kọ ho a omo de me ne otena ba ku yetimi ka cho se aje sabe motop me pese mi hu se bia makọ a ete bia o pe police ni no we dey make say bia ma papa petrol mo police ka say ya ni ne way okay Amina because when they are important Amina no okay na yas una kutia juma no mo obia reporting na anti ase se be se ye tu wuni pa bi obi ko report tu wuni pa bi ma police papa wo wi amika na ye ko china na said in 2 more than 48 hours but what you say sana mrani tu etinu within sa hours no na ebusani bi ko ana out of bi ko say ekope bela no ye fiska wo eti police lim bi so oji uska for bela me fama no woni boss amane ya bu kon shelfa na meka say wadi no kra till now because say bi ebisa wo bia de wo show bia beka say papa yi eye ya say wo call retire ni ankasa metie ko ye me ya say wo call ntem because bi aka papa a seconds bi aka me ba ho ode mpa cho meje na ni save number bi bia ode introduce me because na we ni papa no na no bi tete ni na ya say na say Mr. Obi din o say ukura ko fi ntem dudu ya one out na ya me le ko back be ya papa yen sign bra wo onyom ne carry ado so for that ma e dey na inspire o dey na share wo cry say after wo feel they be retire kabeji wa home na api
wode abɛyɛ ɛnwom toɔ dɛn na ɛhyɛ wo kwan saa because ɛnwom no so ɛde paa wada ama bɔ yɛn ho nkɔmmɔ bɛyɛ 2 minutes pɛ na afei yɛmfa nwuram na ɛnwom no ɛsɛ yɛtie di asa seconds. Na asɛm da ase. Yɛ Barras boy na asɔre na mo siesie mo no na meka kɔ afɔ. Nti na meto yin kakra. Nti bedi police a me bank ran so na me kɔ usu. Usu so na me kwa resa hɔ. Umu a na ma frem so to solo baako bi. Nti na me to solo kakra. Nti me police pay no police nso regions bia yo police band wɔ hɔ. Nti bɛyɛ regional commander no any divisional commander no nkrase many police band omo ye function bia na police band ebo a metumi di mic no no mato nyum akra police band my be pen masi police band yes takwa nso yes tamale nso yes but go phone me na ya metu that time me ye menyum bia phone me na ya metu adofo no anuanom nyum na ya metu gospel nko a enti 2 years ago is it 3 years ago na me da police yari da koda police hospital the bear 5 this me da wana mami bi ba e friend mami se wakuto o so fu mami o so fu nkan se enye so fu yiri o mami nan ka se so fu oba e oni bo mpa wie obesra na onyi family no besra ne bo mpa wie o se nyame se me nkan jo se yanyum wow mi se mami bi am da hospital yi ni e whether ye yesu go fo nyu na metu enyu bi ni trimu na bi anyum se na mi na bet bi jitu na obo mpa wie no koi adisi na yi mi apena me frɛ me ko can't me see one is here me wo na me frɛ organism me frɛ o ma no bo drums no sɛ o tina sɛ de mu hye oso ne yanyu wow e ko transia yetu enuanu nyum apɛ na fi abi musa fi west bi ba yeah ba ka pena me di full record na fi enu anu ibu me dware kura na ba diga sɛ mo studio me yanyu mi no wow no studio nti eba nti me ntro me nyum no me mfa na yas me nyum metimi ntro me ya metimi ntro nti be ni na o mitirim me hye o mitirim metimi fa pen and paper me ya yiyi nti ni nyina me kreti o mitirim na ba ko studio na makoto Nyankopɔn hyira producer mpacho bo pacho anwum dia na abese ebo ma ona afi adofo yembo nyame yo hene nyame yo anu sikakra okay Nyankopɔn sra sama no kwatenten ahoden na ade mani wi ade awade de ato na koma so no yenwum to won meto nyum nhyɛ nkura afofofo nkran arekyekere wom adesua wom bia wom etiko YouTube sesi a me pacho wose baabi bia wo bia no papa se sa anyum we obi pe bi ebia pen drive so a ewe hin why any pen drive anyum sisi a wo social media platforms no so platforms ni nyina dey yo TikTok oh wow yo Facebook COP so Ajima music okay COP Fosu Ajima music okay upa YouTube ugwa wenya menyum nyina o video social media handles ni nyina COP Fosu Ajima music okay won't play why Spotify okay Audiomack okay YouTube wow Facebook okay you know baby wow eti papa yamfa ne say so obi ye program bi na so invite o say bi abeto nyom mana me pa cho wo beko dudu we are sure say wo beko dudu say tamale bale bamboy ma se Takra Day Cape Coast market sin temale tema afienya chese baby ya amrochire baby ya beko obia fra o programmer akwawadaro ma betimi de number bi atotwa ama me a in case say to be nya for programmer kwani fra wo be nya 0244 26 56 98 0244 26 56 98 papa mpacho san bo number ni mo adaro ma 0244 26 56 98 Pacho say WhatsApp. So wow. Be abrochi or person from WhatsApp. WhatsApp so. But anytime be will be a bit me afro. Anytime be okay. I'm sure pa. Papa I say why engage? Don't worry. Yeah. Papa I say obi o hana. Yeah. Papa.
Na se ye pon Obi show we bi obi e jo kwa. na se ye pon na yedi nkomo. Ye pon ade ye di nkomo papa pacho mate ase mate kasa. Nti papa wadaroma ensem a yakan nyina pacho show camera ni nafa o final words. Nsem a yakan di sua yesu na fa o final words na fa to yamaye. Yeda se ma belfie me polisa belfie. Na metumi aka kire Ghana po nyina na se enya awrehyiemu kase pa o police mu. Police ye adwuma na adwuma no ye den na nso mo de akoma pa na odo na ye nti yenye gidi o mu se bibi hawa go to police report menga say what bibi wo hu bibi nti no ugidi atofom nti no nkobo police amane we say we mistake ko no kobo police amane e de a o me ne se mo ye so ba ku bi na ne ye anso weni a anso ho a o peni ho ko ni peni ho na fakulty na ni peni ni ba hwe ama ketua no ayi ne se oye na ama omana akode apenso ye yufu no mantie na mabawa afi na omosisu no akutu me de bo mo se mumma abrabo no abutare abrabo no enye rush enye gidigidi enye ntemusa mfa abutare na nikwadie ni ejumadin ne nikwadie faithfulness yenye genuine ye we bia no be genuine ye pa nikwadie genuineness odo ni tiase ye pa ye jumadin ukoni sa den ya meshira mbaba ko Okay. Evelyn Puso Ajima Immigration officer. pato ya mishran Wow. Acha ni sa wodo no. Wodo no pa ho. Ye. mishira ma menso ya mishira no Aw, nyame nhyira wo so. Evelyn. ana na ya Paso ohyira wo. So wo nyame wo nhyira wo nya okese. ana wona ya so wona ode mba ha o Aw, papa. mishira Chinese nyo kese afi say na ne ohun na eye double Amen. times 100 na me pejaw Amen. na ne on po ye me brana se Amen. nyo kese Amen. mishira Amen. akan ya babam Amen. Amen. Papa, I receive it. Onhyira me ni me grill ni so. biara kan ho bia ya mishira biara Amen. mma mu nkwa Amen. mma sumdwi Amen. mma mu nkwa Amen. mma sumdwi Amen. Daddy. Daddy, Nyankopon so nhyira wo. Nana Fosu Agyeman, COP commissioner. Nyankopon onhyira wo, ma nkwatenteni ahoden. Onhyira wo ne wo yam ade nyina, onye okese. Ene wa chese nkola edi wachi nyina. Omo mo boa, omo nkoso enya akoma papa mo. Nyame nhyira. In fact, meni me crew ni ye ni agye se. Ene papa police pani etimi abehye na experience abechirechire niema ene abesua ade futuo ni nkranhye Nyankopon nhyira wo pa ye da wase bebre ti eto nsa frɛ wa obaye ebusuafo aha na bre ne bema kwan ye di dwumadie no na ye di esi Nyankopon nhyira na kai se ene kwasi a wohwe wodie uni so obi wo wadamfo bi entimi enya kwan ama amehwe a ukuoda nwumre 4:30 pepepepepepepe na waje wadwa na wahwe kwasi adanso so mpacho pomodin ase 7 pepepepe Nyankopon nhyira onye okese bichiro bibia dareda wonya bre na ote bre mame na ohwe me enase ensa confirm abuafo adareda won esomase etona michia watena ha adwen dodo michia me crew nyina midia eye original international na yes ba kope makrawo